Asanteman Mpuntuo you room na no pay ndi ho komadi kaka to se niam bie hia se ka ho asem wo fidie so se fa ya honedie se fa ya pomodin ya kwan nkane asem ya homa sua de bia beboa ma Asanteman ne Ghana etumpom bia no yetena se egibredi ho enkomo na otwetwe mu banyina mesi Abraham Mpanyin His Excellency John Dramani Mahama ebo Richard Ofori Boadi Dodona friend Zuba edin so meye panyin kwankyere for mbeda KMA anono ode ne hyehye egu akwam se Kumasi Kane Garden City ne friend no na nye bibia kwase ye Tudin Garden City na ye hyehye pa ahonedie pa na wo Kumasi ne mpotamu ho enkomo na ye dino anopei na anopei o hwe Kumasi a yedika ka ho asem a KMA ene na pamfo ye na afam de ya yeti oman mu so ye ya afam de nanso ewo fom de ye ne se obesiesie bia bia wie na otwe ho a na fin asa adokure ye de ha adwene pa ne nyina ye nhyehyɛ pa da ne da nyina ye kan se KMA mfa ne nansi fom na yenka ho ensem na moa na producer weekend yo mayenya video na ahomete na ahomete papa bra Facebook Opemsuo radio video edaso yi enye babia kejetia ne mpotamu ode sania by hot die minim efraba MTN office anim ho enya sem ketwa efin enwura na wo hwe bra Facebook Opemsuo radio ena daso ya o hwe sabia wenyina bonze KMA de krata ba siesia ye bohodin si aprapra ho nyina nanso o che ho a na efina sa babiem ho na ye da bia me ka me se mampanyini be de akire mpanifo mo nkran free nkran ba me ye fini wa ha ye tete wo ye stores e wo ho ye tonton niema e wo ho sa nim ho ni nyina na ye sa fini enyo bia ye ya me no wa wutwam sunum so wi ani agya to wo driverfo mo fa nkofo so wo pra wi ani ahwegu omo mo ton niema wo so wi a wo ton ade awie no so ajanwura no wo ho na wo hwe yi ano ena aba Facebook Opemsuo radio a o hwe moya said me se owura Zuba ay bon ho modin o ye na afam de nyina nanso adwene na da me no mi ani tirim yesu ene ye ban ne yansesa no a se ya na ebehu na ye rafie ho se babia mpanifo ni gina no sebe bibi ton yare ba o akwanya no me no mi enu sabi ye comfort no chi enso na siwei enti sanye ma ye kwa ho asem ya ka ho asem a adaso eye adwuma daso wo no ba Facebook Opemsuo radio adaso a obehu ebi anope ye ni hu komo biem emre kopemsi ekuma asebete ho komo ana no pe yedi Rantie apomti say na freda nyankopon ne nana madaruma me hoye mgidi se won so hoye me hoye mamenti o na freda be chia tifo na ya chia o mai mu mpanfo abribia wotie titru Facebook fo so yeda wo mu so ase na freda hwe ade bi wo ho no mo ho ya na sebe ne kano edene nenso se yanse kire no wanka ya na eniema essay o man penisi 24 hours job na wode eba enti saa 24 hours no o man peni nam so opese wode ba na fidu a mesere o man peni mesere owura Zuba regional minister any sanitation minister say enka ye benya enka ye kejetia no omo didin bi atoso a saa din ni nso so mfata no kaye manipa emmo ho so ban not saa 24 hours job na o man penny so de ba na yenye bisa ho no nanka ye nhwe ade me di si ye saa beboa
kopim se na afidua baby a producer this video we buy omo epra ho no mo memene da anopa na nwumre na video we buy adenti etie ye hwan mu na ye saa de no nipa te wo ye adwuma wo nipa te wo ye adwuma oh na ye nyini yama bi mfiri ye tirim se abere bia ye sori ya ye se ye tuato ye tuate kitima aban e ya aban nipa na wo se ye saa ne yama na hya ya adwene mu no na ma ye hunu saa de we se no sansa wonim se obetena ho no mo no anase wonam wona ade so na pampam wo koba no ye twate kitidi ama no enu ntina gyire nyina ya ne se ye twate kitidi ama no ne de e wo se ticket na ye twama no oye nwira o de to fom sa MTN anim ho me hunu hom kra ho e de fruit ko gi esoro ho no me hunu hom kra o te ho no mo adai se empanifo be ba bontene ye be fa adwuma ye fo sia bontene be pra me mene da nopa afa be duro nwumre na e ho no mo aye bisi basa ebere be atwa mu me ka me se ye pa ye mpra na nopa ewia nwumre aye nkohwe ho etisi ese pase edi o man mu dia eni dia ene ye wo se ya nopa ewia enwumre enkura hodo a wo mu kuro ni mu ne tie no adwuma no ye nya ne da korope ene ye ntena ho ma eni busome ne yemfa na bi atwato nkonkoye anase na bi edi animu enkonkoye enu nti se ya hwe ne yie ne yese ya pa ho ne die dia ene ye ma ne nyasa anopa ye wo mo bepra awia ye wo mo bepra anwumre ye wo mo bepra nemo bia no ba bi o mo te ho no mo no ye hwe hunu se sa nipa na te ko no ho nyina da so mo amfiri ho no mo a ye ye dan sa na beba ye ye dan ye sa na beba stations ahodo nyina bi ho no mo car station ba bia wugina be fa car ko ne ade enipa afru car mate fo ne driver fo ho akontofo eba obi edidi obi anum nsuo etiye musa se yesi ye be ya amamu ate ne ho mo ate de a na saadi no omde atoso no amadin na kosoro ama omde a ene saadi we ye hwe ni yi enya no pa wia ne anwumre ye man kwada bi asabi wo mo fie a wo adwuma wontimi nya adwuma nya no ye mfo mo nya sa adwuma we sei ana wo mo te bia ho de mo na etonton ne ma ho ne mpukura no ye betimi de bia sha adwuma we sei mo de wo mo aye dustbin ye de beba besisi ho ba bia ye kan dustbin esisi ho ye dustbin akase akura etimi ye ma na sa buso hwan na ekofa eye hwan asade eye me ne wo mienu kopum se o man no ye adwene se ye gyan na jeje mu obi amfa ho eti wo tua ticket ye gene to eti wo sefata se wo ye fin e wa bra owie na akoka obeka kire wo se eye obi adwuma na me betena ha ye geme to no menye dan se betua ka na se ma ofiri ho no ne anye oto ne biem na nipa ho no se ho no de bedini a ede be ne besi senke koye se kejetia ne nkuwa inside na yaye no ene ye ma nipa kwan wo ho se won ton ne ma na fedu ankasa ne ma wo ye hunu bi da na abrebia na me ka sem bisa boss bia wo boss se nipa no ko bie na no ko ka kire wo se mo sori mfiri kwan no ho pe kasa bi be pie en kasa ni pie nipa no de na wo be ye owura zu bani abre se wo pase kuro ni muti owura zu bani na pamfo ani abre regional minister so taato afi aden abre bia efin ade amfaso wo so ma obi ade amfaso e wo so ma obi ye nhunu kwan ya ye be faso sansa wo man no nam sa so de wo mu ni ntino ye wo mu ni nyina dodo na ye de wo mo pe da bia ye ba ne ya betena se ne ya company fo mfa nhye nwa kwam se ye bie ne ho no mu a esene se ye be pra na no pa wi anwumre kopum se ye betwan se bia boso me beso ana na wotwe beso na wo mo ye de wo mu ye sa adwuma na no pa wi ne anwumre no ye mo ni nye wa adwuma no ne ntu wo mo kaye abre bia ye ka ye ya se ye chiwa ne ye de wo kokot ne ye chiwa ampa ye wo bi ho no kro no na dwene no e kire ne se wo so hwe obeso mra na de hwe ena mra so ye mra to ho no obi anso ahwe mra ne nimu abekwa kowie se gise mpanifo so na hwe ema mra no so edimu eti kwa be ne ye befa so nipa obebu saa mra no so no ye ma mra ne ni no
enya sa de abola sam da bia ye beba beka da bia beba beka kopim se wo mo te kwan ho wo mo te kwan ho no ase ye hunu wo mo bododo yaso ye se pese makro ni mudini wa bra ni pa ba ko pa betimi di ne na ye se fom akasa saa bia no mo ho no no ma obi ye ntena ho no mo biem owura zuba woni mu ne ye hwe kopim se ho no se ya hwe ni ya ya akoye se abre bia nipa ni suro so mo beka no kre adentia ya akoye amanyosem ukoka pe hey ye ntoaba no so mu sai kro no hwe ekwan wei wo sa wodi free MT ho no mo ni sane no na fedi abre bia na atwa mu no na kwan no na so kra nye eso asphalt ne ade ebegu so ene bola ni nsuo ne niema bi profo hwehwegu ne ade tikro kwan no kra sai tutu pavement kama ne yadua grass nyina ho ene mo pavement ne so eniema ekoso no enye badu ko kape na wo da tankurum adenti na wo ba betra ba bi so obaton ade na wo bewie na wo be yewira gu ho no wako na wo yewira ne gu ho wie na wo kwa hwan na wo susu so mepra hwan ena wo susu se nipa ne mepra sa bola ne mfema ho ade na bre bia ye duru omai ba bia ye duru wo se yetwe anim ekwa ade foforo so na de bia bola ho asem ne yeka eto rezuba bread ye wo ba brebi na nsu fa wo na fom regional minister ye besre ene empanifo aka ho meetings ahodo nkoso na yenya ne sa nopa awie nwumre omampani asem wo kan yemfa anu mom sa hye ne nya adwuma ne yemfa mankrofo bi ne wo hwe so ne ye hwade tu ni pakro ye chewa ne hunu se ampa se mo ye nkrofo bi amomo mo dwene se mo de oman no na mo bebo no mo nya mo dwene se mo peyidie ahuni die keke ba bia wo tre ton ade uwia no wase ho na woko etie koduru sa ade kye anopa na wase ya ba na wase aba betena mu biem na ntu wo ba na wo betena obeto ade no mfere na wo ba na gu ho na ade kye anopa no KMA fo na so mo epra mepra etuwo ade asem manka obeka sa nipa kro ya besa bedro beka se oman yi ye ni oman yi ye hwe ni ye na party e ba ya na party bi ba ya no mo nya hwe eso ye nyina sa lukadaya adan babia ye digwa oman yi mu nyina babia ye market center kese pa e ya sa abro no yi so na mo kodi dwa wie ni mo se ho na mo ye hofin na mo ko ye koka mo se wo bi adwuma na sabe nipa no ono eba betete sa nyanya ade ne sa ne ma ne guo no wo chan no eti wo lu zuba fa wona se fam ne yempam wo mo firi kwan no yempam wo mo afe ebra so se wo se pam wo mo se nipa no nyana dwene se ade pa na pose zuba pose wo ye no be me yaye eti wo se ye ka wo nyina firi ho no mo o ma me te wo baba te wo nua te wo da bi e de yamba be ka so mo ye kunafo sabi ye wo kunafo atifie a wo mo te wo no mo didi da bia eso mo te wo adan na nipa ya de memene da no pakodro nwumre efiri no nso nko ne ho no asa ya basa sesei adanti wa bra ho nyina mo praye sa nwira ho nyina de koye eti mo ka kire no e de bone e de ba de kwa sebe na mo pesa mo man no e de ha no pesa mo man ne kum efin tabia enti yare ba pe na so nipa bebrebe mu yare ba pe na so nipa bebrebe mu sa bia we nyina ya ba bia e wo se nipa tena de woni ma ho ye fe nenti se bia no mutu kwan a ukoto se bode anom ne menkani ni bayere ene ade hye fridge mu ye yi man krofo tonto eya na nya mo fe eya na nya mo fe mo se twa mo ho beka mo ko gina wono sa ye video so mo nyina mo ni mo guase mo nsi mutu ase na nye atan ase wo man no ya ye ya dwene se sebe ye obia kutane tumi di obia pa na opeso wode ye eya ni wusam se pani bi bebo ma wem na bola ene de hia kwan adan wa bere panifu da bola na no so aye o ma dwene so mo peso man ni mute eti masere wo ru azuba ene na pamfo o mo mpam nipa no ogu ho no ene ma na gu ni no mo nsesam firi ho no mo firi ho o mo ba ho bi o mo mpam wo mo ya chibi mfu o mo nko ya sisi ho se ho ye nton ne ma ho se ke be sa ne ma wo ya kanya de se e ko ho beda so ogu ho no sa uko kana ko ye party B ena party A ba wo jayen party B ba wo jayen ye nto ba enam sa ne ma no nti empanifo so mbeka se mu mfiri ho nko na mbra no ho na kuta no abaya ho ba be di so na mbra no kuta no eti sa abaya de obi betena ba bi sa ade we mempeye nyimfiri ho no mo a ade nti ne ntimi nyimfiri ho ade nti
ono na mmara no kuta na de opa na ode mmara no ye sebe aban na mu kura na ono mmara no di ne nsam a sebia bibi siputupuru ne de obi ko gina court wa ono e na wo kwan so ka che nipa no se munya no ono kura sebe mmara no timidi no eti adanti na kageti ya kakra wi omo te wo ton niam ye niam nsam fata yentimi nyi wo mu mfiri ho adantia na nipa da bia nipa da nsa da fom na da bi na bola ya de wo se da bia ye sorry a bola ye yam bola e de go bonte ka bola ho asem wa bempani fo boa ama bola ne ade afiri o man ni mu adantia ye te o man mu ya ye aduru se sebe niam funu ko ne be ye niam nsam fata niam nso ani ko he nipa wo se ni dem ana se ni fia wotim aso bi ya de to ni fia bobo no pena na bu afu na ba bia wote a woton ade no a wo benya wo mfa so wode kro no wo je ho no mu fi profo ma amene profo papa atuo mu ho si wo so mbese ball mbetete anyanya de musa tenche siska sebe nsem hu kura ne bia musa ka kire wo na fe de ko wiase a musa ababo bia sebe peni ono no hwe sa bia ne tiri so na fe de ye besere oru azuba wa ye bi waboa ma wontie na chi ontie de obi aka e bra so sebe bi obi tie woton ade e ho no munya ne de bia no aban fa ho ma ne bia no na fe de a ye nka mu nyina firi ho no medase ofa maminti ho yo oyeba medase mancha atiefo yina na oyeba nso mencha wanopai video no am hoye no ama me wira ho anopai papa na me bisa se enti asodin pa na ewo nipam na nipa aye na adwene se ni owura zulu ba be bia se kumase be farent pampa efra no enye wasem enye wa masem kura me ne me hu se yamisro eni nipam se yamisro wo nipam na mo a mo yese adwen se o yo ba o so ba na mfa so ba ukru eni owura zuba na o bra o brain nkade na be ka che o ye be ma se wunia ana oba ana wo fase eni owura zuba nka bra brain den na be de aboa no yele obi anya na dwen se ni owura zuba eye no ombebo no dada no amne wo akwa da bia meka kwese aboa praku o ba modern se obesisi na wa kama no udwan se de udwan no atachem asa akoda honum enu bi eni ehun se okumase na e ba nse se uye hwemu pa no kwase ne ene e kan no ye wo ma nkasa ai wo store adai ya ye ebu adwuma na wo ma ye de ni edin abefasa store for no dan anim no na de sa abakumase ni oti store de modie ajameka kura wona nkora bia yiri niema bi babontia embreso eyi ko na wo ma prapra atoto apro ne ko na wo ma ye de niema si apampam wo ma de niema gu fom ye de point as fom ye to niema hurina wo ne ha wo kase pa na ze ye de ya ka na musubuntie dia ewura zuba ma bugam mram ma shebi mram o ma yetiti nkrofo store adanim ya to niema no muntu o muhina esa se o ma wo store no kra na ni party se titi animu no wo store o kwa kan sam kire no ti wanim se bia awura ye se atema sebe obedi won sama ba ka kire no enye papa emo se ye yi wo mfi wo dia se asem na asem ko ni ba ya so dia se o dwen wanyi yi mfanto house ha na me de beto ate me da se emi ani se mpo du ba bia na ye de wo moto to school for nkra ho edu obi school for nkra no ya misro mu ebuo mu sanse school ni akra ka se emfa wentoa oni so to a ya betwe na so omfa to
na mo de aka mo se boy se o fi abua kwa e ma no pai na o hwon se be ku nifa oyene ba ne ma nkoyi South Trazo. Wo ye drone mo sabenkum ebinim to fridges o na ohwe ne ma ya twa go kwamu apart from fridges no ne wo mo yare hwe ye do esisro na enwura ne ma bia wo ya twini na be go kwanum na bi se adai den ne ko so kuma se ye nipa nimra ene hye so ne obi apen oye ndi me de ne minim se ade bi asese no se emra amamu a ebedi se mra bam nanka ebi ama soja for preso akọ mo ya juom ne manyina momfa ko ma chire so momfa bi ko ma presa for enka esro bebam ebu bebam so the media ne me say woma amanfo ha on store aha on store na wom de ne de abefa ni mu eto ne ma no wom hola how no fi course bro ni se course ho ne fi yen wom nyina we kwago be je se ebia medras elet 620 na wom do da 6 o'clock kukra me mo no ma aba obe efi akoni ba bia ye na sem de be se owurazuba eze de wa ye bia ye man shamramu asma yina se ntwa memram shamram na yam yisa nkrofo nyina mfi hono ka hwe nya o se bebo do wa obodu akwa obodu kwa sase nia oye no o manu nyina ata nachi o ka hwe cha na nye yiye de be se pa na zuzu bi so ameso de ba se owurazuba se be ya ye wo adwadifo ko bebre e okumasa ye wo da wafo ko bebre okumasa kumase monteso ati ante no efi nipa mienu yi adwadifo ene da wafo ndika mesese owurazuba fresa akwa nyina mpanfo na no mu hia na mo amompre obika broni na so the way forward say yanom sani atieni modern ba meboni ni emi huni kwamba na muso befa so ade aboa me I don't know anya na che say no ebasa no bia ebe yonko ehwefo say wodi adwo say be wodi adresha kromfonsa onewia muna mo efi no mo che kwan befa so efi no ebe ye efi ho na fe de mo ankasa so mo ba fi mo ani bi na mo bo mo de tintim se be ya efi no ano be brase na bio nema bia me ho oyene ba se be ya MC is for no any DC is for no ya omo hia se me ka so raise man hia na ba for na dwaji for omo so hia bio oso hia na omo so we kwa ya be fa so say kios ko dene ama kuma say ye tai ama Ashanti region ye tai hwa pa me ba ebu akwa yes gada fefe ko hwa ni mu ni ma hura ya bobo edu mi ko ano e kwa monta no emfifiri nanga e de container sesio na me no assemblyman any police commander na wa bu akwa eno de o ma ya adwuma se ya yi kwa fefe be gunifa na asas na dem fifiri no se ya na ntosu na ka sisio we sisio we adan ade yam so ni mu kura abro the message this is MCs mutumshia na se ne owurazuba ye na dwo ha muntu sasa no wi muntu esa no bi wo mukrom containers ne ayi no because onyi yini yina na kronum na ho na kronum na ho fa enedi mframa fa kronum na dai maybe Imran ka say adwade nko na dwo wiase adwade
a obia efi ba bi ba kuma sa eso obedigwa na mra na hye so ozo ni so ade ti ewrazuma ne wo ye ne eta wachi boa hwe mibi ka ye kura ka sembi osi papa mbetre kuma sa sabi onye santini eso boa oboa ye ma kuma se front papa efra du ba bi kura fra garden city no papa no sabi ofirim no sabren otumfo se atman prempe otra paka mu ko na yi adentia ejuma pana owura no be ye nti na ewura ko na yi no ti ebesre owura zuba o ne wo ye no eyina yeta wachi na mibisa asembise they say yeah, that's what parks and gardens were now. So parks and gardens were high. Na muso munya majuma. Because they say me be a time pa enye fe. Ewura na aye to say flower kura na madua. Flower no anyina be yard for flower enye flower bio. No. Te best se munyina momra na momwa. Ne kuma se fa ntofa infra. Oyin ma be dase. Jo. Na boku mpom ti say. After the bad meti apo. Yo, mamenti o. Etiefo ne ahwefo ye mamu nyina matching. Na ahunidie ho nsɛm ne de ekoso Kumasi kuropon ne mu no. Ahomete a sefem nso. Na de edikan no. Ye beda eye Kumasi kuropon ne mayo. Onimonyamfo Richard Ofori Agyeman. Kinzuba ye beda nase. Me ameti ne wa wotie mbedi ho adanse ese abanse saye baaye omampanyini John Dramani Mahama baaye ni MMDCs efamantemu dunsia ewo manyimu obi ene ho betimi aka kire me se MMDC bi ye adwuma sene se de Kinzuba eye no no ofe Kumasi kwa ne nkran ekwa ne hen kwa ka hen adwuma eye Kinzuba eye no MMDC bia ni wo man mu a oso wo ye se adwuma ni bi etu ho ache de ye se ye nkro no wo bowura ho ni nyina se beboa ama ni Kumasi a ye de na to ano no ebe konkan be kwa animu animonyam bebem mu betie nyoma ase nyina ebe koyie na se koba se nipa ba akofo ye na se ye mmoa no ne ye se no anade ne ye pese ye kire hwe mrantie ye nyintum samre nkrofo tie ye nuanom driver for mo kaka etie ye maamenom dwomfo ma ye papa nom dwomfo ma etie ebibu afu ho asem a ye ken ebisi ma menchi mu mfiri ho enso no kura ne ye ka no kura pa ne ye ka no ye yi wo ha mo abupen wo ha ye yi wo ha mo abupen wo ha emu aduoso ye 70% efia ehunu wo Kumasi ana 80 mpo ya driver fo ne dwadifo wonu mo ton ade wo ye dwa ahodo nim wo ha mo abupen wo ha emu aduowotwe 80% ye nuanom ma driver fo ne ye nuanom e wo dwomu a wo mu didwa ansa na emu abupen duonu na ye 20% ye omo koto ade wo dwom me de sem koto ade a nwura no me de beba mfie eje maako bi koto ade o mbedi o mo de beto fom driver ni prewura na gukuro ma wo so obi wonu ma passenger fo etena car ni mo na edidi agum to ono won fa wura ni nkofie no wapie aguo de obedi dwa no nso wie ye ono nso agye aguo na se bi nipa eba kuro mu nyina beto ade na obi aso wo ba insu roba baako obegya to de na se nka Kumasi be bola site Kumasi be dance mu na so ebe dance mu na so he Kinzuba yenji ntum se wo ba ye de obeye de aboa ma hunidi akoso bia wo ye obi antimi nka nkere me se efi du kru Kumasi enam se eyi bola ade ani ho bola kente ye buso na uhwe video yi kura se koba se na nka bola kente yi eho na ye di nwura na kogudi a ye beti ase se o bola kente na ye ma na ye di nwura no egugu bola ne nchen ye nti ase sa
bola kente na your man ye di wura na gu nchen dia kienti ase se o ayam man na nipa no kwa ayam mento de gu nchen ti bola ka ne bebe fa nanso we di ente sa ekwan ni mu nyina da di wura insuo nto ene akase susu asuo na atwe wura na free baabi akogu baabi o siasi ya chechire kumase dia ne ya boa ma de nanano mo beye ya to aso dia yanya ne kwan so kwabena yanya ne kwan so no kwa na buku de o kan no ano no na ohwe kejeti around about ya sebi minji ni se yenuanu ma mo koto ade na ede se afin wi akogu no dwadifo no on se oduru ono ma no pa sebi yenuanu mo mudi dwa omode politin ye adwuma no ena bibibi na wo no na de ya na mo bone se ono na wie ni dwadie na yesa nka ono ne ho kakra na yede ama no se nka on tena se na sebi onse enyi ji wonum nyina ndi woni no na nka bola no on fa nkotu container ni mu no no waja no hono waja no se enso a sebi niyo enye ono na eto ye hu adwuma sebi ye na so die se obehwe se kuro ni be ni die na mum kete so what you say woni pedua na hudi adwuma hono na ese o ma adwene na wodi di dwuma no eye adwuma dani be trase akase hwese baby awudi udwuma no di woni ye jaegu ye duro no ye nim papa nim bone o pa ye nim papa nim bone pa na buku se wundi dim fantata wo fie mbasa nsore nkodwom no sanso ne ye hwe animu se ahonidie na wodi ti fie no sa fa group so ati ena meka se wo tu onu minu menu ye wadwene bi se minti di emfa bola ensi mi fie anada am dem na ada na baby a wodi dwuma ebo mo sika ba obotom enya bi e de hwe wo ma e de bo ho bra no sa bia kokro no wosimi de me ye obasa na fuku ye be sereze sebi kumasi meyo dwumadi a wodi no wodi dwuma papa o bono ho modin na mum sa keje tia Dubai ni mu ono mo ba fa wa hine run about ono mi die kofa pampa so ono ne die sebi abro so se dwadifo no omuntimi ndi omu huni emboaboa emma ahunidie na ye hwehwe no kumase mantam ne mbade a ebesire se on pamo mu firi ono sebi se yese obi paade akotoko yenye na bro a na nyewi se ye boa mo wanya sika ko butum tena se didwa na nya bi na nso maso a na nche se be ye finse na se krum se bi obi ba na obehwe ohun wei ade wei hwe fin wei na wei ye jagu ono na no pa na ba ono so ba betene moton ne ma ye jagu oni ampra oba betene moton ne ma beton beton over me krom akurase kram ko akuram akurase wo bi krom akurase emra ya dwuma na kumasi kropon are obi e ba kumasi ahun machi no nine no modro modro me duru won me na emo am adai no kra se kumasi pa no nine obrafa na emo wanse fa kwa ye wurazuba wodi kan kasa mo ntra ho sabi so flu won me na no enzafo na famisi we no adenje we ye ken on say ani ye ohin run about ne ko pampa so free Dubai ase oni ba na me se ko fa zu ani mu wonum na poku mobo zu wo de me hwa ye ya da no dwadifo ne ma na da no bola so ne enim wo be wura zu no anopay me ko fa ho me video di aba na uduru wonum a wo se nye enuanum dwadifo e ma ne me ma omote wonum a se bibi mfo mo ho no atifinim na nimbu ne dwe ye be sire se city guys e wokuro ni mu no
Almost the nebini. Some bashas sanitation na ye sheno. Ebekoso. Sebi se eba. Na baby crowd na wudi dwano. Eho ofia ke yempa mo na ekofi. Fa oni ma nyina akọ. Eduru mpempen so bi ni kwase so nipa bi so o man wi mu se niam bi en fata na ye hye mo da ekoso ye. Ense fata. Over. O ka wa se yin aka wate. Na ja city gas no. Mfa mo kra mfa mo. Ofa, eyo mo djuma. Ese do mo bam. Ye ka yi Mary asemi. Ofa kwa ote no. Wanye no. Oba no aju facilities. No kwa ni baby. Ofa, eno de sebi ye hu bi. Enti no, ye nka ne sa. Ba mo o djuma die no ofa. Na me hu da bia so. Ah, ofa na o na o kama ho. Ye nim. O kwa se yin gas no. Enti o djuma die no na ye twa mo adwuna sisu se sebi o djuma die no no. O mo nhwe se ahunidie ni beba. Na sebi ahunidie a Zuba pese Kumase o se akọ ne kane se Garden City ni yebenya. Na bogu kwabna di akoba no no ti ebese Kumase kropom ayo ya ehun na adwuma pa wo ye no ye betena ha aka mo amu hu ya enu nti mo betena ona de ye kan mo beka se de ye kan ni mu no ye nim se de ye kan wo mu sa wo bo ne ho moden nipa na adwene no moden bo ne de obo papa so adwen sachira adwen sesa ye no ama Kumase no se de ye pe no no ye nya ne sa ye nya mo hwehwe sini na mo hu se de abro memfa nkwa akire mpo ye hu se de South Africa baabi wo ho amontene so tete abrochire a na ye fe ye pe adwane akọ na ho na enchichiri ni kuro munya ne fefefe na ye wo de ese na kwamna ye nsichiri nipa ne nka no kure na ye se enya ahu didie ne so de a malaria fever ebi be chie tonton bewe ye tonton we ye de a time about Mr. Adawrment so do ase ama wo di sika kwa akoto asa ho ya de time about Mr. so wanum na ato wo ntimi nidi onipadua nyina na ye oya malaria